Genesis tingoche. Na Onyankopon kae Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntoteboa nyinaa wone no wo adaka no mu nyinaa. Na Onyankopon ma mframa bofa asase so. Na nsuo no ano bre ase. Na ebunu no nsuo aniwa sisi. Na osoro mpoma mu totoe. Na osu a efiri soro no gyae to. Na nsuo no twe firi asase so ara. Na nna ọha aduonum akiri no na nsuo no so rehwan. Na bosome a etoso nso, bosome no da etoso dunso na adaka no kota Ararat meposo. Na nsuo no kọọso twe ara kosi bosome a etoso du no so. Na bosome a etoso du no da edi kan no na mepo atifede da adie. Na eno akiri adaduanan no Noa bue adaka no mpoma oyoe no. Na osoma anene na ofri adi. Na odi akoniaba de kosi se nsuo no we asase so. Na osma abrubro fri ne nkyɛn sɛ ɔnkɔhwɛ sɛ nsuo no awe wɔ asase ani ana. Nanso abrubro no anya ne nansi bia. Na ɔsane ba ne nkyɛn adaka no mu. Efiri sɛ nsuo no da so wɔ asase nyinaa ni. Na ɔtene ne nsa fa no ba ne nkyɛn wɔ adaka no mu. Na ɔtwɛn nanso bio. Na osma abrubro fri adaka no mu bio. Na abrubro no ba ne nkyɛn anwummerɛ. Na hwɛ, engudua hahan from tuanano. Na Noa hunu sɛ nsuo no awe asase so. Na ɔtwɛn nanso bio. Na osma abrubro no. Na wansane ama ne nkyɛn bio. Na afe a ɛtɔso 602 bosome a edi kan no da edi kan no na nsuo no awe asase so. Na Noa yi suhyɛ no firi adaka no so. Na ɔhwɛe, na hwɛ, na asase ani awo. Bosome a etia mienu no da etoso 27 no na asase so awo koraa. Na Onyankopɔn kasa kyerɛ Noa sɛ, "Firi adaka no mu, wo ne wo yere ne wo ma ne wo ma yere no a ɔka wo ho. Mmoadoma a ɔka wo ho nyinaa efiri honam nyinaa mu. Nnomaa ne ntɔteboa ne deɛ awi asase so nyinaa ne wo mfiri adi. Na ɔnyɛ asase so menyamenya. Na wɔnwo na wɔnɔɔso asase so." Na Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mma yere no mfiri adi. Mmoadoma nyinaa, wɔn a wɔwie nyinaa ne nnomaa nyinaa, deɛ ɛkeka ne ho asase so nyinaa, sɛdeɛ wɔn mmoa banteɛ, firi adaka no mu firi adi. Na Noa si afɔrebɔkye ama Awurade. Na ɔfa ntɔteboa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi ne nnomaa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi de wɔn bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ bɔkyea no so. Na Awurade te afɔdeɛ no hwam. Na Awurade kaa no n'akoma mu sɛ, "Onipa nti meremmɔ asase dua bio, efiri sɛ onipa akoma mu adwene yɛ bɔne firi ne mmɔfraase. Na merensɛe deɛ ɛte aseɛ nyinaa bio, sɛdeɛ mayɛ yi. Na asase wɔ hɔ nyinaa, oguo ne wotwa, awɔ ne ahukuru, ɛsusɔ ne ɔpɛ, awia ne anadwo rennyae da.